Okay, yɛn akɔ aba ha ɛyɛ Kings TV GH Sports, your reigning sports channel on the internet. Ɛnɛ ɛne da edi kan a woba channel no so ana afei watumi asubscribe owi a notification bell na wamia so sɛdeɛ ɛbɛyɛ afoforɔ nso ɛbɛtumi anya bi na wɔn nso atumi ahwɛ ɛwɔ ɛyɛ dwumadie no so kamakama. Nti hyɛ fama afoforɔ saa nso na ado comment nso ɛɛto aseɛ na yɛtumi akenkan kamakama dwumadie no sɛdeɛ ɛkɔ bia no. Wohyɛ wɔ ideas nso ɛtumi ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ nkɔmmɔ no ɛyɛ tiawa. Ghana Premier League no, yɛtumi awura mu match day 17 aba na wieɛ na sɛ wokyɛke biribi a, first round nso atumi aba na wieɛ a yɛreba no, afei yɛaba abɛdi ɛyɛ nkɔmmɔ nso ɛtumi ɛwɔ ho na statistics ahodoɔ a ɛtumi afiri mu aba no, yɛreba no afei yɛde ama wo. Ɔn sɛ yɛbɔ league biara wie a, ɛwɔ sɛ yɛhu sɛdeɛ league matches no kɔɔyɛ, history a ɛpie mu, statistics a ɛpie mu, sɛdeɛ players no anampo ɛyɛ teams no wɔn mmɔdemmɔ ɛsi ɛteɛ ne nyinaa, yɛboaboa no na yɛtumi ɛde abrɛw kamakama nso ɛwɔ ɛyɛ channel no so. King Solomon Asiedu nie, wobɛtumi afrɛ me King Solomon for short. Me ɛna ne ma tena ase a mede dwumadie no ɛbɔ. Ahmed Ayat ɛyɛ the chief executive producer, ɛrehwɛ ama dwumadie no nso atumi akɔ so kamakama nso ɛtumi ɛhɔ. Nti baabi a wohwɛ yi bia, welcome on board. Yɛnwura mu no afei yɛnhwɛ yɛ league no sɛdeɛ numbers ahodoɔ a ɛpiepie mu ɛno nso ɛsi ɛteɛ. Yɛabɔ match day 17. There are a couple of ɛyɛ outstanding games a ɛno nso ɛbɛtumi akɔ so abere a yɛabɔ first round no nso atumi awie no. Na wokɔ mu a, so far 17 matches a yɛabɔ ɛne sɛdeɛ numbers no ɛsi ɛteɛ ma yɛntumi ɛmfa ɛma wo. Nti wohwɛ on your screen a, ɛyɛ sɛdeɛ ɛnɛ numbers no ɛsi ɛteɛ, games a yɛtumi abobɔbobɔ, ɛna afei sɛdeɛ nneɛma nso ɛsi ɛrekɔ. Wohwɛ ɛyɛ matches a yɛtumi abɔ so far, yɛabɔ 145 matches, 145 matches ɛna yɛtumi abɔ ɛwɔ ɛyɛ first round no. Na first round yi, wobɛhwɛ mu a, yɛwɔ sɛdeɛ madi kan aka no, outstanding games, yɛwɔ eight outstanding games a ɛno nso ɛbɛtumi aba so ba. So far 145 matches ɛwɔ first round. Home wins no ɛyɛ mmaako mmaako 78. Clubs a wɔn atena fie nso atumi awene ɛyɛ wɔn matches no, yɛtumi anya home wins mmaako mmaako ɛyɛ 78 nso ɛtumi ɛwɔ hɔ a club a wɔlead home wins ɛne sɛdeɛ tie bia no, yɛde saa ɛyɛ record no nso ɛbɛka ho ɛde ama. Away wins no, yɛ record 27, 27 away ɛyɛ wins ɛna yɛtumi ɛrecord yɛ nso ɛwɔ ɛyɛ league no mu. Nti yɛ wahyɛ ne nso saa nso atumi ɛde ama me. Saa nso ɛna ɔbaa na kɔpie mu a, draws ahodoɔ a ɛpie mu no, ɛno nso ɛyɛ mmaako mmaako 40, 40 draws ɛna yɛtumi nso ɛbɔɔ. Yɛ goals a yɛtumi ɛhyɛɛyɛ ɛwɔ league no mu ɛyɛ 285, 285 goals ɛna epie mu. Out of 145 matches no, yɛhyɛ ɛyɛ 285. Na ɛsɛ goals no yɛ ara ɛyɛ kakra. Defenders no nso bɔ mmɔden, strikers no nso ɛyɛ ɔmo afam deɛ, midfielders ɛyɛ ɔmo afam deɛ, defenders ɛyɛ ɔmo afam deɛ. Nti goals epie mu no ɛyɛ 283. Na out of 283 goals, 183 ɛna yɛhyɛ wɔ fie, home goals. Clubs ɛtena fie ɛbɔ home owura mu a, goals a wɔn nso ɛtumi ewura mu ɛhyɛ yɛ no ɛyɛ 183, 183 home goals. Away goals ɛyɛ 100. Wotumi sɛ clubs no goals no dodoɔ na ɛyɛ clubs a wɔn bɔ wɔ fie ɛna yɛ a wɔn ɛta hyɛ goals no. Sɛ club bɛkɔ away akɔhyɛ goals bebree no yɛ a ntɛnsi. Nti owura mu a, wɔn a wɔkɔ away ɛkɔhyɛ goals ɛyɛ yɛ record 100 away goals ɛwɔ ɛyɛ yɛ league no. Na wohwɛ goals no nyinaa, 283 goals no a yɛtumi ɛhyɛ yɛ no, deɛ ɛtumi ɛbaa first half, sɛ yɛbɔ from the first minute to the 45th minute no, wohwere mu a, goals a epie mu ɛyɛ 126. Ɛna ɛyɛ goals a epie mu ɛwɔ ɛyɛ first half ɛwɔ Ghana Premier League no after match day 17. Statistics ne ɛyɛ records a ɛno nso efiri mu ɛreba no ɛna yɛde ɛrema wo. Woyi 126 ɛyɛ first half goals, na goals a ɛno nso ɛbaa second half ɛyɛ 157. Na ɛsɛ kakrakra goals no ɛyɛ adeɛ a second half no ɛna yɛtaa hyɛ goals no paa ɛwɔ yɛ league no. Nti wo team ɛɛbɔ na ebi a first half goal maa yɛ a, ɛwɔ so nya abotire san sɛ second half no goal no bɛtumi aba. Goals no deɛ, bebree ɛna yɛtumi awura mu arekɔɔde nso ɛwɔ ɛyɛ na ɛsɛ league no mu a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Nti saa ɛna ɛho nkɔmɔ no ɛno nso esi ɛteɛ. Okopie mu a, own goals a ɛtumi epie mu ɛyɛ maako maako mmienu, two ɛyɛ own goals ɛna epie mu. Wotumi sɛ yɛ Maguire mo type no ebi ni ha. Harry Maguire mo type no, ɛnyɛ adeɛ a yɛtumi ɛnyɛ bi wɔ yɛ league no mu. Out of 145 matches na only two ɛyɛ own goals. Goals in total ɛyɛ 283, just two ɛna ɛyɛ own goals a tumi sɛ yɛbɛbɔ yɛ defenders n'aba so, anaa mpo players a when it comes to sɛ opponent ɛyɛ attack a, wɔn ba na wɔn bɛ defend no, wɔn nso acompose wɔn ho yie paa. Nyɛ adeɛ a wɔn ɛcommit mistakes biara ɛwɔ ɛyɛ wɔn penalty adaka no. Nti only two own goals ɛna yɛtumi ɛrekɔde yɛ ɛnso ɛwɔ ɛyɛ Ghana Premier League no mu a yɛde ɛho nkɔmɔ nso ewura mu. Na afei yɛde ama penalties ɛyɛ mako mako 29. 29 penalties ɛna epie mu. Out of 29 penalties a yɛhyɛ yɛ ɛyɛ 24, 24 penalties ɛna yɛtumi sɛ yɛ. Ɛna misses no anaasɛ missed penalties no, yɛnya 5, 5 missed penalties ɛna ɛno nso ɛkɔ pie mu. Yellow cards a yɛtumi ɛbaa first round no ɛyɛ 527. Mehu ne sɛ ɛwɔ soro 527. Na ɛsɛ second half no anaasɛ second round no, yɛsan akonnwa sɛ yɛ bia na ɛsɛ 1000 plus yellow cards ɛna epie mu. Tumi sɛ ano ɔden paa. Red cards a epie mu ɛyɛ 25, 25 red cards ɛna ɛno nso etimi epie mu ɛwɔ ɛyɛ yɛ league no after first round. Nti first round nkɔmɔ no ɛna yɛtumi awura mu ɛnso ɛtumi ɛde ama mu. Nti ma yɛnkɔ red cards tally no. Red cards sɛdeɛ no nso esi epie mu ɛna ɛda so ɛnso etimi ɛde ma total ɛyɛ red cards epie mu no ɛyɛ 25, 25 red cards in the first round. Okopie mu a, team ɛfɛn sɛ Nsoatreman FC, wɔn adi ɛyɛ four red cards. Wɔn ɛna ɛwɔ soro. After that, wobɛnya Legon Cities. Legon City nso adi ɛyɛ three red cards. Great Olympics enya three red cards. Bechem United enya three red cards. Teams enya ɛyɛ two red cards no ɛyɛ mako mako mmienu: Medeama Sporting Club Limited ɛna afei Nations FC. Wɔn nyinaa obiara ɛtumi edi two red cards. San nso ɛna one one red cards no nso dɔɔso. Gold Stars FC, wɔn di red card. Dreams FC edi bi. Berekum Chelsea edi one. Asante Kotoko edi one red card. Bofoakwa Tano edi one. Real Tamale United edi one. San nso ɛna Heart of Lions ɛna afei Karela United, wɔn nyinaa obiara edi one one red cards nso etimi ɛwɔ hɔ a yɛde ɛho nkɔmɔ no nso etimi ɛde ɛma wo ɛwɔ dwumadie no so. Aha ɛyɛ Kings TV GH Sports, your reigning sports channel on the internet. Win ɛyɛ the general statistics a apie mu ɛwɔ yɛ league no ɛna yɛde ɛma wo. Yɛnkɔ ɛyɛ clubs a wɔn nso etimi ɛtɔpe anaasɛ wɔn a wɔtumi ɛmaa yɛn away ɛyɛ wins no ha, sɛdeɛ ɛho nsɛm ɛno nso esi ɛteɛ. Wokɔkɔpie mu a, ma yɛnhwɛ ne sei. Na afei, okay, clubs a wɔtumi ɛwin away ɛnso ɛwɔ top 10 most away wins. Okowura mu ase ɛna esi ɛteɛ. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛna league yi a yɛbɔ yi first round Wɔn ɛna etimi ɛkɔ away ɛwin ne dodo paa. Kɔtɔkɔ ɛwin ne four away games, four away games. Sɛ me memory bɛ serve me right na me kae a, Accra Lions, Kɔtɔkɔ ɛhyɛ Accra Lions, Kɔtɔkɔ ɛhyɛ ɛyɛ Hearts of Oak ba na ewu Kumasi deɛ, but on paper is na ɛyɛ away game because na Hearts of Oak ɛde ɔmo home matches no aba ɛyɛ Kumasi, nti ɛyɛ away game, but game no ɛkɔ so wɔ Kumasi. Kɔtɔkɔ ɛhyɛ yɛ ɛna n'ano n'ano yi nso ɔmo bɛhyɛ ɛyɛ Bofoakwa no game a baako aka na ɛyɛ escape me kakra. So four ɛyɛ away wins ɛna Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛtumi ɛrecord yɛ ɛwɔ first round no mu, nti wɔn ɛna ɔwin away wins paa. Brekum Chelsea nso ɛwin three. Brekum Chelsea three away wins ɛna wɔtumi nyaayɛ. Yɛ league no nhyɛ da ntaa nsi sɛ wobɛkɔ away nso akɔ akɔhyɛ ba. Brekum Chelsea nso ɛwin three away games. Clubs a wɔn ɛwin 2-2 each no, Aduana ɛwin two away games, Medeama ɛwin two away games, Bechem United ɛwin two away games, Nations FC ɛwin two, Nsoatreman two, Legon Cities two, Samartex 1996 ɛwin two away games, ɛna Heart of Lions anaasɛ Hearts of Oak, sorry, Hearts of Oak nso ɛwin ɛyɛ one away game. Nti saa ɛna ɛnɛ yi akontabuo ɛwɔ yɛ league no mu no, ɛno nso esi ɛteɛ ɛnso ɛtumi ɛwɔ hɔ. Players a wɔn nso, okay, maame ni kan ma wi away games ne deɛ, memfa ɛyɛ home games no ɛmfa ntoa so. Clubs a wɔn nso tumi ɛtena fi ɛwin matches ne dodo paa, ɛno nso owura mu asɛyi ɛna esi ɛteɛ. Team a yɛfrɛ no sɛ Samartex 1996, wɔn ɛna win ɛyɛ home matches no dodo paa. Wɔn ɛwin eight home matches ɛwɔ Nsɛnkyerɛ Sports Stadium ɛwɔ Samreboi. Yes, I know that stadium. Nsɛnkyerɛ Cup yɛkɔɔ hɔ ɛwɔ Samreboi, ɛkɔ fa matches ne nyinaa, nti na it was a very nice experience. The people of ɛyɛ Samreboi, ɔmo yɛ very kind, yes. Nti ɛwɔ ɛyɛ Samreboi no, Samartex ɛwin eight matches, Aduana nso ɛwin eight matches, Aduana Stars nso win eight home matches, Nsoatreman ɛwin six home matches, Nations FC six home matches, Brekum Chelsea, Legon Cities ɛna Bechem United. Brekum Chelsea, Legon Cities, Bechem United, obi a ɛwin five five home games ɛwɔ ɛyɛ league no mu. Ɔmo a ɔmo win four ɛyɛ home games no ɛyɛ Great Olympics, Accra Lions, ɛna afei ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Nti Kɔtɔkɔ ɛwin ɛyɛ eight ɛyɛ matches in total. Ɔwin four ɛwɔ away ɛna ɔwin four ɛwɔ home. Nti saa ɛna ɛnɛ yi akontabuo no, ɛno nso esi ɛteɛ ɛwɔ ɛyɛ league no mu ɛwɔ Kings TV GH Sports. Nti wei a wɔrehwɛ no ɛyɛ top 10 most home wins ɛwɔ yɛ league no mu ɛna yɛde ama no. Yɛnkɔ ɛyɛ goalkeepers no so. Afei goalkeepers no nso ɛrebɔ mmɔden. Ɔmo a ɔmo keep ɛyɛ clean sheet no, okeep ma most ɛyɛ clean sheet ɛyɛ aberanteɛ fɛ no sɛ Benjamin Asare. Wɔn ɛna yɛ goalkeeper ɛde ma Accra Great Olympics. Benjamin Asare ekeep ɛyɛ 10 clean sheet. Tumi sɛ ɔ wayɛ adeɛ paa. 10 clean sheet ɛna otimi nso ekeep yɛ. Mekaaka mi tirim a, Kɔtɔkɔ keep clean sheet ɛna against Hearts of Oak, yeah, was it 0-0? Yes. Ti na sɛ aberanteɛ no ne mmɔden mɔ ɔwɔ soro paa, otimi ekeep ɛyɛ clean sheet nso ɛwɔ hɔ. Kofi Baa ɛwɔ ɛyɛ aboboku a yɛfrɛ no sɛ Samartex, ɔno nso eight clean sheet ɛna okeep yɛ. Emmanuel Kobi ɛwɔ Bofoakwa Tano, eight clean sheet. Ɔbɛn Sɛkyerɛ Gregory, yes, aha, wɔn nso ɛwɔ ɛyɛ Brekum Chelsea, wɔn nso eight clean sheet. Daniel Afazu ɛwɔ Nsoatreman FC, wɔn nso eight clean sheet. Nti yɛ goalkeepers no, wɔn nso wɔn tumi ɛyɛ adeɛ nso ɛwɔ ɛyɛ yɛ league no mu. Nso wɔ hɔ. Yɛnkɔ ɛyɛ top scorers no, wɔn a wɔn nso ewura mu na afei wɔn ɛhyɛ goals no. Aberanteɛ fɛ no sɛ Isaac Minta ɛna ɛlead ɛyɛ goal scoring chart no. Isaac Minta ahyɛ nine goals so far after sɛ first round no aba na wie, nine goals. Augustine Okra nso ahyɛ nine goals, but Augustine ɛgya hɔ ɛkɔ ɛyɛ Young Africans, nti Augustine Okra second round yɛnhu no. Stephen Mukuela Deze, ɔno nso Asante Kɔtɔkɔ, wahyɛ eight goals. Aberanteɛ fɛn sɛ Baba ayɛ Hamadu Musa ɛwɔ Samates, ɔno nso ahyɛ seven goals. Ɛna afei Stephen Amankona of Brekum Chelsea, ɔno nso atumi ahyɛ ɛyɛ six goals nso ɛwɔ hɔ. Nti wura mu a, in general yɛbɛka sɛ yɛ first round no atumi akɔ yie, because hwɛ statistics yɛpie mu no a, all department obiara ɛyɛ n'afam deɛ ɛde ama ɛyɛ ne team. Nti congratulations to ɛyɛ teams ne nyinaa. Yɛbɔ mo aba so, monyere mo ho na monkɔ nkoden ɛmfa mmoa ɛma yɛ league no nso ntumi nkɔ so kamakama nso ɛtumi ɛwɔ hɔ. Nti wei ɛyɛ stars a yɛtena ase ɛde ɛma wo ɛwɔ yɛ league no. Nyame nka ho no ɔnyɛ ɔkɛseɛ. Do see a subscribe to the channel. Wa subscribe a, na notification bell wami aso, na afei wa like video yi na ɔde wadwenkyerɛ ɛde ato aseɛ. Second round sɛn ɛna ebesi akɔ? But before a mɛkɔ no, maame nfa table no nfa ma wansamakɔ. Wei deɛ ka ɛyɛ afɔmani so table no ɛyɛ adeɛ ase ɛna esi tie after sɛ yabɔ ɛyɛ 17 matches no. Okopi ma Samates 1996, wɔn ɛna edi kan. Samates foɔ ɛtɔ payɛ ewura mu enya ɛyɛ 32 points. Samates ɛna edi kan, 32 points. Aduana Stars ɛtɔ so mmienu, 30. Asante Kɔtɔkɔ tɔ so mmiɛnsa, 29 points. Afei ɛyɛ Nations FC ɛtɔ so ɛnan, 27 points. Nsuatreman FC tɔ so num, 27 points. Berekum Chelsea ɛtɔ so nsia, 27 points. Bechem United ɛtɔ so 7, 26 points. Legon Cities ɛtɔ so 8, 24 points. Hasselfolk ɛtɔ so 9, 21 points. Great Olympics ɛtɔ so 10, wɔn nso no ɛwɔ ɛyɛ 21 points. Okɔ 11 position a, ɛyɛ Medeama Sporting Club Limited, wabɔ 13 matches, wɔtɔ so ɛyɛ 20 points. Great Olympics abɔ ɛyɛ 16, ɛwɔ ɛyɛ 21 points, ɛtɔ so 10. Ɛna Medeama ɛtɔ so 11, wabɔ 13 matches, ɛwɔ 20 points. Accra Lions abɔ 17 matches ne nyinaa, ɔda 12 position with 20 points. Ɛna Bibiani Gold Stars, ɔno nso abɔ 16 matches, wɔwɔ ɛyɛ 18 points. Bofoakwa Tano abɔ 15 matches, ɔwɔ 17 points ɛnso ɛwɔ hɔ. Afei boboko ɛfɛn sɛ Karela United abɔ ɛyɛ 15 anaa 16 matches, ɛwɔ 16 points. Dreams FC ɛda 16 position, wabɔ 13 matches, ɛwɔ 15 points. Ɔno nso CAF Confederations Cup ne nti no ne matches ne bi aka mu a abɛtumi aba so. Real Tamale United abɔ ɛyɛ 16 matches, ɛwɔ 14 points, wɔda 17 position. Ɛna afei Heart of Lions, wɔn nso wɔn tumi atwa toɔ, wɔn abɔ 15 matches, ekuta 11 points. Nti saa ɛna esi ɛteɛ ɛnso etumi ɛwɔ hɔ. Yɛrɛ sɛ second round no bɛhyɛ aseɛ na ɛtumi akɔ so kamakama ɛde ama ɛyɛ teams no ma bia nso ɛtumi akɔ so. King Solomon ase edu ni aha yɛ Kings TV GA Sports. Have a wonderful day.